Enyano me mobi akwaba eba ANTOA TV so. New update. Ewo Bono Regional House of Chiefs. Come on modi ye efa Brekum ho. Brekum. Enam de brɛ ho. Nana Ajima Bedum. Nana Sumahene ena drobo. Omo na gu screen this no. Omo ya ahemfo bia omo ya amanhene. Nana Ajima Bedum ena di kan a wodi omanim ewo Bono Regional House of Chiefs wo. Na nano yebekọ ye chikakra nema bi kọ ema Brekum ye bande Nana Ajima Bedum eyi efese kurura e OPEMSUO na ASANTE bodian ya boy mu ase yura na oba yi mo hye mre ne nama obia se time sei emre sei ene obia wo so oba Nana Ajima Bedum ye na adwen se obebu mra ne so nanso court injunction anti mama na muso amana nyi na no mutena ase e wo Bono Regional House of Chiefs na Nana Ajima Bedum di na no di sem tudwa drobo hene so di na no di sem so tudwa ene Nana Sumahene so di na no sem etudwa eye Dormaahene bodyguard Nana Sumahene eti ye de nkasa bebre mom ye hwe nsem o kae no ne enkomra sisi e edamase ko biya onye yie ne branda abena ene ne wukoda awukuda ben kwaye ni biya di wa osepata awukuda obekọ ayie da ntini ya woda ngwa na ya woda me be ka che se be wura otumfo opa ntima ya yere yemma ne memma na manu de ba yimu amfri me be ka se memma ene ne kofa sa di na ba ana ne ti America sa paja Brekum de ba he ana Brekum ademu akoye bibi Brekum from this year usia ba ANTOA bana na ya ASANTE Brekum jina hene so yesi no ekotie mone jina hene pesa ekotie na namo ba jina hene ko tie Brekum fo nyina enu ti me yese minimo besi sende Brekum fo be mu se di dia ba die no nye na ka ho hwe ati jesu besi su se ba die be mu bone abaye ti enu ti na ye peja ba se ya manan tina ho ana se ye yi enfremfri ho osadehye limu me de kra bono na se de ba be ka sa bono no kra ye pio se wo ye mu Brekum for ka sa bono no ye pio tani de do nkro nti usia ba da ni aba ka ne se me la me da nye bono ni na ba be di akonya ho so no be si jina yese be ASANTE ndi Nananom wa ade na esi akoye se ade se na e bi amre ni ma yan hwe na dabi yan hwe kana e ba faso be bo no se be ya nkwe te se Brekum fo ni nyina ko fase ya ne be wo asem so e bi ana asem ni pakakra di be ko baja de ba na so na sa ANTOA TV ahenya mu ja na de bro ahenya mu ja ja ya Nana Ajima Bedum pacho ti ni wa wura OTUMFUO na ASANTE OPEMSUO de wo fa esu a kire no ekoye Dormaahene no OSEI Regional House of Chiefs and Bonoahene Nsimahene statutory creation I aboabo ahemfo ano keke this a usu a kire ASANTE nyina nsa na waye ohene Nana Ajima Bedum si ebe yi ni ento aso me da wase no instance me ka chemo no instance so also o ka ho asem ye ni eso a chemo no nyara me hemfo ya mama hene ne yen yo mo yeso a che ewra biara na hemfo no wo mu na ma hene no wo mu gezati mo bi nya hene na ma ne eso bi nya wa hene gezati mo bi nya hene regional house na aso ye fa gezati ko ye statutory ya ahene de ne so a chemo mama ya mo akwa ba bi mba ANTOA TV so ya ewra Nana Ajima Bedum na ne fo nyini ne video twa ho na wada me buru Nana
obia ni wo free Brekum a wo so yebu ni da eya nana susutum futrogu ye mrante ne mabawa ya yaba no susutum futrogu ye ni wo ka ho bi na eya bunu champion youth ye mu sua ade no obia ni obeka so free se kwa obia ni obeka so free tu abodom obia ni obeka so free nkransa obia ni obeka so free Brekum a wo yebu ni hwane bunu asante na wonyina free nana ya susutum futrogu ye ni ade nana akonto nyon kwa na otukwan yo ye tie yi na etukwan ni bi obia ni wa watukwan akohye ne baabi a wa obusan se ofiri fo se ofiri Brekum a yebunu ni da ana wada meburu sa ne ma we ni hyehye we ne course a na Dormaahene ene drobo ni sumahene omo keka omo ni ama bom keka nsem bom no anyanom de part 2 bebre o na sumahene enso ano asem part 2 ye de bebre o da wase bebre ye da wase